onipa bi na wetima kogu sikadwa tiri nso nsa ana otumfo so ogu otumfo tiri so nsa wafa ho adi kwada otwe nsa sikadwa be strike obi ku ato atwene abrante di wuye mo ne di ogu nsa edi gu sikadwa tiri gu asanteman tiri so gu so nsa ene owai wawu nti wona wo yekeka keka na wo kasa no zuzu kasa da sebo a edi ani na hwe wa santo ye bia yemfi nyesi yemfi wo be fi wo pa abusua edini yesei eno wanu Soul TV GH edini Soul TV se na your first time na wo dey hwe Soul TV na subscribe channel na like na comment na share dey ma for so dey enya bi a hwe dey ama me ayen mo so fukwa Alaska ene matena se ayen na sonko breaking news na me dey mamo ayen ene ye da sonko emi se mre kakra ni be na wo twe ba akom yenu ni ntem ba akom ni ni na ye de ntie yema unya ntie se ye papa ya de nyina ye nana samajafla ye nana samajafla ye sampa manhene ya na sebe ye court nsensem bi ekoso wo ne gazette ho mra sebe obesu a kire kotoko hene se sampa hene no on se ntawantawa wo ho kakra wo sebe ye na henyi ne wokuro no sebe nana sama ya branch ye friend Farouk se ya osamodua se sebe ona ye sampa manhene na ye mre mozuso no wo hwe mozuso a nana samajafra so ye manhene nti na akoya yemfo na koye mienu ya chese ye wo hwe mu yi a sebe nana samajafra no edi ba asante side na ya osamodua de wo se ono de ono nana do manhene na ahwia bomu ene asumanya sumahene na ahwia bomu na sebe ho nsensem ne dɔɔso sebe ho nsensem ne dɔɔso nana dɔmahene enya contempt nyina wɔ ho sebe contempt chi no ɛwɔ saa issue yi ho ya court hia no wa ma contempt chi no ho nsensem bebree na court di transe di asɛm no check ɛyɛ nana samajafra nkrata mu hwehwɛ ne nyima na yɛsɛ wɔyɛ the right person also yɛ de odi akonya ma no yɛ nti na court hye nana dɔmahene ne Bron Original House of Chief sɛ omumfa ne nkrata mfa nko National House of Chief na omunkoro mu gazette no na nana dɔmahene so omfa nko nti sebe omosoma ma sebe nkofo kɔ hɔ nyina ma ase na matwofo me de atesem tiase matwofo nyina pamo no ma omukɔɛ nti afi na bere yi poma kwan ma sebe mra court aye na dwuma se twase wahye se omumfa nkrata ne de enko National House of Chief na omun gazette nana samajafra na omeka amanhene wo Ghana ho na kire se twe a ye papa ye ade nyina na dɔmahene atwe ye wompene woma ye nyesi omaye nyesi omaye nyesi onyesi ontimi mambe ontimi nyesi ni nyina sebe angosiaga ye ya asamodua trete ye kansem ye ene ono na kuru ne dia ona se ye ne dia onde boys ti kuru mu kwa penna be se angosiaga emra ye court no court se juade de ni ya sebe wonfa nkrata no enye de enko ye Bron Original House of Chief wonfa nkrata no enko na omumfa nko file ema nana samajafra ampa emra court kasa ye no sebe afide o mantimi emuso enti ya nya ne se nyame adom nana no madawro sikadwa dawro ma omode nkrata no de ko National House of Chief eko ya esia no process kusu a enche ebe gazette nana samajafra eneze ye ko di gazette no krampa wi ansa sa na meka no enti no abusua na ade bi nana mpese di nkom kakra efa issue ye ho sesi nana samajafra nkrata ye nana toli samajafra ya isi ade ye de nkrata kwa kopi mu National House of Chief kwa gazette no ase manhene sampa manhene ya sampa manhene nti abusua na mpese di nkom kakra efa enema ye ho se ye wo krom ha sei sampa nseme tokotoko hinanim otumfo se du asem na meken yeto na nimu no sebe na natena asem no so otumfo wa wo ma manhia da no abusua mayi ni nkom kakra pa nsua de manhia ye sua de o ye ko manhia pa ye kwa anye se ye kwa ye ko fa video keke ne ye kofo ye ko tena se ko tie nsem ni bi ye ko tena se ko tie nsem no ensem a ekoso manhia ye ko tie bi ha wa otumfo fa so di nasem
Yes, o tun for sorry ya na wabu asɛm sɛ magye wakonya de ama dabi. Sɛ wo claim kura sɛ akonya na wo de na obi bia on krata sɛ obi bia yɛ genuine na obi bia yɛ okay a wɔsan so tena sɛ busa wo question sɛ ontu committee mo mo hwehwɛ nsɛm mu ansana wagye atom final verdict no wɔde adɛn wɔde aba saa na kotumfoɔ yɛ na ade o ɛwɔ manhyia ɛyɛ sɛ ofiti prɛko paa na sɛ bio wagye atom sɛ wo na wodi fɔ nti no akonya no magye afiri wo nsɛm anaa ɛnkɔ nipa asɛm so dabi kotumfoɔ tena ase a na wodi asɛm a ɛnhɔ no ɛnyɛ bribe gyeɛ manhyia yɛnyɛ bribe manhyia sɛ wɔhene bi waba abɛsi wɔhene bi so na wɔhene bi agye wo sika adi a wadi kwa otumfoɔ nyɛ bribe kɔtɔkɔhene wɔngye bribe wo baabi no wakɔ sɛ wagye wo bribe otumfoɔ aba abɛgye wo bribe si wɔngye bribe wɔ manhyia nti sɛ woba manhyia na wobɛdi asɛm a ɛhɔ asɛm die no ɛnyɛ wo di a wode ba no ne kyerɛ sɛ wodi bi mu ɛnyɛ wo deɛ na wode ba kyerɛ sɛ ɛna wodi ka wɔ ahemfie a no kyerɛ sɛ wadi bɛm ana wodi nka wɔ kɔɔtɔ kyerɛ sɛ wadi bɛm dabi ɔhwɛ mu fiti ahyɛseɛ kɔsi awieɛ ɛhwɛ hunu sɛ asɛm na wode baayɛ no sɛbi wodi bɛm anaasɛ sɛbi wodi fɔ ɛno so kora nyɛ hɔ a na ɔgye nsɛm no wotumi sɛ tu committee mu ɛkɔhwehwɛ mu na wɔba a wotia ahemfo no nyinaa maako ma obiara bɛka na wɔgyina so na wɔgye sɛ okay ɛne wie ka ase yɛhwɛ mu a ɛkɔsi yɛsi ansa na ɔno nso aba bɛtena ase abɛkɔ wakɔ mu yie dito wɔwuram ka sɛ sɛ otumfoɔ sɛ dɔbɛ bi ɔno wawu akɔ aba wo ɔyɛ reincarnation kɔtɔkɔhene ɔyɛ reincarnation wawu akɔ aba ɛna wɔte nti asase so Ghana ha ɛno nti Asante Empire na yɛwɔ mu no yɛ Asante maya nkasa no sɛbe sɛ woba na yɛdi asɛm a otumfoɔ di asɛm a ɛnyɛ ɔno nko na yɛdi asɛm no wɔne amanhene na ɛtena sɛ na wɔdi asɛm amanhene wɔ Asante mu nyinaa ba deɛ wɔntimi ma no wɔntimi amba wɔgye adwenkyerɛ firi obiara hɔ maako obiara adwenkyerɛ ba obi deɛ nsɛ ba yɛhwɛ mu ne yɛahwɛ deɛ ɛkɔ ansa ɛtinyɛ sɛ otumfoɔ fiti ya na sɛ bɔgazete ayi ɔma nana sampa manhene nana sama Jafra bi so akyerɛ no dabi asɛm si yɛ nyinaa wɔ Ghana yɛhu bi sɛ ɛyɛ ya Asamodua ne na busua ɛbae ɛde bɛto kɔtɔkɔhene anim ɔne nana sama Jafra mu nyade bae ɛbɛ yɛbusa mu questions kyerɛkyerɛ mu otumfoɔ kɔmu sɛ weedie yɛsɛ so wate ase enti no sɛbe sɛ nei sɛ kɔtɔkɔhene gyina baabi na ɔka sɛ otumfoɔ ka sɛ sɛbe ɔno ɔnka asɛm wɔ Ghana ha ma court bi amfana no ntwi fam da ɔwɔ deɛ nti a ɔka sa asɛm because woba manhyia ne yɛdi asɛm a asɛm di na yɛdi no ɛnokorɛ ɛna wɔhwehwɛ ɛnyɛ sika ntimi ntɔ no korɔ manhyia wo sika ntɔ no korɛ ɛwɔ manhyia sika ntɔ no korɛ ɛwɔ manhyia hɔ enti sɛ wakɔ na meka sɛ waba baabi aba manhyia na wode wasɛm ato otumfoɔ anim na wɔhene bi akɔsi wɔhene bi so na wɔhene ma gye wo sika adi a wadi kwa otumfoɔ nyɛ odiiɛ saa otumfoɔ kora hu sɛ saa nipa no wɔhene bi agye wo sika kora mpo na wobɛtu saa wɔhene no because ɔno no wɔde nokorɛ ɛna wɔde tena akonnwa no so nokorɛ ɛnyɛ nkontompo nyɛ bribe gyeɛ tem ka sɛ manhyia nyɛ bribe hɔ nti sɛ woba manhyia de wasɛm ba a wansi ɛngye wo bribe no nti wontumi mfa wo tumi na wokuta ne ma hɔ ɛne deɛ wonim no ɛma because deɛ wonim no otumfoɔ sɛ ɛdunu wɔte wonim more than deɛ wonim saa na pɛpɛ wonim more than deɛ wɔyɛ deɛ wonim me nua baako ɛyɛ wɔkyea me bra pani wɔkyea me ne man bi di nkɔmmɔ bi ɔkyea me ɛdi nkɔmmɔ bi na nkɔmmɔ na ɔmo di yɛ no ɔmo kɔ into details of Asanteman how a otumfoɔ si teɛ ɛyɛ ne nneɛma how Asante yɛko Asanteman mu 1935 na Asanteman nya ne fa ahodie 1935 ɛna Asanteman nya yɛfa ahodie firi aborɔfo ne nsɛm ɛnyɛ Ghanafoɔ hɔ yɛnya firi aborɔfo nsɛm atam na Ghana kora pɛsɛ na munya mfa ho na mohyɛ nkwaso mu
enti sa Asantema nya ne fa ho 1935 na sɛ bi president Nkrumah ne Asanteman Prempeh the first ma betena se abedi nkomo na sɛ bi ya bɛka mo ayɛ baako a ayɛ mu susu mfa Asantefo ne munye fam ɛna mo mamfa nhyɛ mu Asanteman no ɛnyɛ sɛ bi Asantefo nko ara na yɛ Asante empire o ukɔ Jamaica Asante yɛ empire yɛ wɔ hɔ sɛ bi ukɔ even Egypt mpo yɛ wɔ hɔ ukɔ Burkina Faso ukɔ Guinea side ha yɛ nyina Asante wɔn sɛ ukɔ Guinea ba kuro ba bi kura Asante yɛ wɔ kuro bi yɛ fɛ na Asanteman kuro ɛwɔ hɔ yɛ mo katwi sɛ ne yɛ katwi yɛ bi sɛ woni mu a ma menka nkyerɛ wo dɛ enti Asante no sɛ bi Asante bono wɔ mu Asante yɛ koko bono nyina ɛka ho bono pata ba bi Asante sɛ bi sampa ɛnsa Asante enti sɛ bi Cote d'Ivoire side hɔ bebree bani ba bebree ya Asante yɛ kɔde gye ya ɛnya de ketwa de o sɛ tu ko ko Asante man mu no nyɛ ko a ɛyɛ ko ketwa sɛ wɔkɔba na ɔkasa ɔno no after wodwire wo bagye nkro bia ne die bi wo bagye a wo bagye ɔmfa ni agoro ɛnyɛ sɛ bi this time wobɛtwe se kan na bɛtutu akɔ sɛ bi wɔde nabakɔsɛm ne ne nneɛma wonim ɛnɛ wɔde ba abɛgye na asase sɛ wɔte aseɛ enti wɔn a sɛ bi wɔte hɔ ɛkasa di atam di ɛna mo na mo yɛ sei na mo de ba bia ha mo dia na ha mo dia yɛn dia nko nkasa yɛn dia so sɛ bi obi nsi turu ma yafo ɛna sɛ bi obi nkase nka wo wabakɔsɛm ka ɔbakɔsɛm ɛyɛ obi apɛ na adom ahene ka asɛm bi na nsan mi tie ne wɔ se na bakɔsɛm a ɔka akyerɛkyerɛ mu no sɛ bi ohun so obi aba be defend abɛka sɛnte sɛ nyɛ no korɛ enti wɔno deɛ wonim sɛ deɛ wɔka ne no korɛ ɛna 2 deɛ wɔka ne yɛ no korɛ no ɔmpɛ sɛ obi bɛdidi obi atam so wɔno no obi didi na atam korɔ de bɛyɛ adware deɛ adware because ana na adwumabɛdo no sɛ ɔka kyerɛ no enso sɛ bi ewie bi na ewie bi so ho sɛ bi yɛ nima bebree hɔ no mu a ayɛ a ne yɛ ya ɛsa kɔ na ba betie ne ya ɛhyɛ aseɛ yi beginning saa de wie hyɛ aseɛ Asante ne babono issue static ye sɛ me kai sɛ me hwɛ mfoni ana na dɔm ahene kɔ na dɔm kɔ ata video so ɛwɔ abrotimam ya ɔyɛ ndɔse sɛ bi atemidi a ne binom di atem wɔse sɛ bi na wɔn pɛ sɛ wɔn di atem wɔse ebi wɔ hɔ ma wɔn deserve sɛ wɔdi atem batwa ate aseɛ nti no sɛ ene obɛka sɛ bi wɔn pɛ atemidi a na pɛ sɛ ɔka na so enti abusua sɛ mdi ka kan no ɛyɛ yɛ de yɛ ka sampansem sesiɛ no ɛde ɛntia yɛ nya ne sɛ nyame adaworo ma nananom adaworo ma sikadwa adaworo ma nti nana samajafra nana tori samajafra sɛbe ɛnɛ ne nkrata no efiri bono regional of the chiefs kwakuduru ɛyɛ national house of chiefs asoɛyɛ ya ɛnkyɛri bia gazette na na eguso no be gazette no amana bɛyɛ sɛbe man hene ɛwɔ Ghana kuro die mwase na mepɛ sɛ yɛnkɔ ɛyɛ sɛ na meka me bra ɔkyea me pani na wɔne obi di nkɔmmɔ bi sɛ yɛntie kakra bɛyɛ 5 to 10 minutes ma yɛntie nsɛm kakra ɛfa Asanteman ho baabi Asante configuration kɔduruyɛ baabi Asante yɛ kontɔkwa kɔduruyɛ ya afei aborɔfo no hu sɛ sɛbe wɔn ntumi ne Asante nko bio nti wɔn ankasa si akyire ɛba yɛn yɛ nananom hɔ as Ghana man mu ha ne other tribes ne bɛyɛ baako sɛbi wɔn bɛka anwonafo ho ne anwonafo ne Asantefo bɛko yɛ wɔn bɛka other tribes ho Nsiremfoɔ wɔn nyinaa ne bɛko yɛ enso ankwan kusi aga to mu sɛ Asantefo na nkasa yɛnyɛ mmeresa Santini bie ne ho bɛkɔ akɔyɛ dɔnko obi man so Asantefo yɛmpɛ so bɛ defeat yɛ sɛnea wo mpɛ sɛ bɛdi saa na Asante yɛ tie sunsun ne tie wontumi defeat yɛn bibia mu wontumi defeat yɛn enti ya na yɛ ka asɛm a obi wɔ no mu a ɔnte aseɛ wonte aseɛ na wo waka wo de
na aboanya atɛmidie. So what you say? Abusua yi mo hwɛ ni ntie ye bra na panin ne mra na nsɛm ankɔmɔ bi a wodi ye no ɛfa Asante configuration ho mra Asante nya independent 1935 ni nkuti ho nsɛm kakra mai bai bidi nkɔmɔ. Aman hene wɔ mo category, abrimponfo wɔ mo category. So ansana edikrofo so wɔ mo category. Otumfo ni category. Yɛmfa no nka obiara ho. Or you're above all. Above all. Or no, he is the owner of paramountcy. He is the owner. Bibia wa Asante. Bibiare wa Asante. Asante customs and tradition believes in reincarnation and reincarnation. Intina yewo the name Abebio. He has reincarnated. He has come back again. So the odi can call no no on our side Abebio. That is why on say odi na semina se krofo ba. Ahemfo no be gyina n'animu a bebi akonwa ne free no be kan nyina akiro. But akonwa ne nyini sin about 500 years, 600 years, 700 but obetumi akan penyi because on what if honhom in the honhom anya ade ne wasua anya ade ne wasua nya kyerɛ ne ya kyerɛ no anya kyerɛ no what I say ade ne ba ono no kyekye ni kuro se do si kyekye no saa na sesi okai ni nyina na oye ne pepepe enti bibia Asante ayire bia no bibia Asante hwiriye bia no sama be restore ni nyina enu nti na sesi ama ahemfu bi abohu so sesi a bibia ne konwa bibia ne sa si de bia no opemso be gini nyina se ewo bunu mamu se wa hafu mamu se wo be bia opemso na hini ne tira kodu ne nsase wo ɔne nasrafo na ɛkonye agi saa asase no opim so ɔbɛgye saa nsase ni nyina before November ɛna nipa bia ni hɔ no afiwe ɔbɛtwa dwira no anya ahemfo ni nyina na ɛbɛtwa dwira no anya Asante ahemfo ni nyina na ɛbɛtwa dwira o Asante ahemfo no yɛbɛtu bebree Asante ahemfo no bebree bewu ahemfo bebree bewu ansa November ya no ansa no dwira November nema be sisi saa to odwira time no omo ebeyi omro krampo no no ya hyase indicate ata se enti ne bia a ono na hini ne tire kodu no obesi aman hini ntinu do nipa ono si otumfo ontumi nsi man hini ewo ha ontumi nsi wa ha ontumi nsi ena na wo si no ogosu si obeye ni nyina enti wanya lucky pona wa mbra ho ase a bukro no ebeji ni nyina aboso because ono no yokufo ena de obeye no kane no ya kan customary right dia se wo na opre umoje ni na okun agi asase na ya wo dia the boundaries and the regions they don't matter in customary rights because even the constitution says all customary protocols no they are still intact. It's effective and it's devoid of whatever government has instituted in the National House of Chiefs and then one thing we also have to be aware of. Asante gained independence in 1935 from who? From the British. When they conquered a friend is saying conquer Kumasi they gave the Charter of Freedom to Asante to Sir Ajimai Prepe the first way before 1957 1935 and Asante and Asante was Asante had already had its independence in 1935 from the British. And Asante was an independent state. The reason for the flag? Yes. Asante was ready to declare itself as an independent state in 1935. No. Exactly. No. And you know, all the other states came together with a meeting with Sir Ajimai Prempeh, and they said, Charlie, when you people declare yourself independent, the of Dr. Kwame Nkrumah. Exactly. And all these things are on record, but people act as if said it never happened.
They act as if it never happened. Asante gained independence 1935, years before Ghana gained independence. So we had our flag years before Ghana had its flag. We had our national anthem years before. We had everything, our constitution, our court system. Asante had everything that Ghana is enjoying now. Asante already had it from 1935. 1935. Now you independence already. What I say, and I feel the ever can is okay. No mind back home. But the thing is, Tama Brofuno a free hano. Because the white people wanted to rule the whole of Ghana, and then they found the Asantes to be the most troublesome people that were giving them the most problematic people. No, they decided to leave negativity or negative mindset about Asante. So when they were leaving, these people, hey, you have to be careful. We are not the problem. We want to protect you. You see the Asantes, they are your enemies. No, quite before. Hey, you see the Asantes, they are your enemies. No, confronted for. You see the Asantes, they are your enemies. Sowing a seed of discord. They sowed a seed of discord among the tribes. That is why people hate Asantes. When you talk about Asante, people don't want to hear. But you cannot take the glory of Asante, the power of Asante, and what Asante has contributed. We have fought with the British 7 times. The last war that we fought with Asantes, or the British fought with Asante, was the First World War. Now let me explain. The last time they came and destroyed Asante, they had to amass forces from Fulani, from Sokoto, from Gao in Burkina. They went all the way to Wala. They brought French troops. They had British troops. They had Dutch troops. They had, how do you call it? All to fight one Asante. One Asante. And every single tribe in Ghana, the Gas gave their troops, the Fantis gave their troops, the Akwemus gave their troops. Everybody, every tribe in Ghana against Asante gave troops against Asante. That is the only time the British were able to conquer. They tried within a period of about 100 years. Yes, they couldn't. Before finally they amassed all the West African forces. They amassed the whole West Africa against Asante. They even brought specialist troops from Dahomey, Togo, Nigeria for baby. Burkina for by Mali for by. Yes. Exactly. So those are the people everywhere that they had colonies. They brought soldiers to fight against Asante. That was the only time they could fight and win against Asante. So the British know what these people are capable. Exactly. So even when the Queen of England or Nyani baby you remember they put all the world leaders, all the kings in one bus. Otunfo was not mixed with them. Why? So you have to ask yourself these questions. Let's stop the hatred. Let's stop the hatred for Asantes. Asantes have contributed a lot to Ghana's development. And if it was not for the Asantes, the British would have taken us like snails. But one thing Asante will not stand for is to be a servant. Asante will never agree to that. Asante will never ever agree to be a servant or to be a slave. We can be a servant, but we cannot be a slave. That is why even in Asante Domino, when we go to war and we bring in captives now, we bring them as adonkofo. We integrate them into the family. So so how do we integrate them into when then we will elevate you? The funny thing is people misinterpret something. Yeah. I think it's an opportunity for you to clarify. Once your friend Crofobia, where do you fear nipa? Fear nipa be a donko. Sir. Fear nipa nyebusiani. There be Oyobia. Waye juma ama ebusiano intino nipa na okofa ne ba no say me do wonti menko eno na benya mu donko we donkoni we me do no inti woni wasefo nyina me do wonti ma monko na mo ba ya donkofo inti omu krampo no etimi mamu dikro won sa se o baby a omu tumi di dikro what I say hweso na
Every ono abedi ho nyina. Abedi ho nyina so me dia ma wo ne wase for mo hwɛ so mo nya account ma me ne babusuafo me ne ho no mo account bia nkoma babusuafo. So Asante knew how to integrate, and when we were forming the Asante Empire no enye akamfo na kwa na chichira Asante o. And people mistaking the Asante region empire and as a kingdom. Asante is not a kingdom. Asante is an empire. Bigger than the kingdom. But people mistaking the Asante region for the Asante Empire. There are two different things. Asante region is totally different from the Asante Empire. The Asante region has its headquarters as Kumasi. That is just what you see on the map as Asante region. That is the smallest version of Asante. Asante goes all the way to Ahafo. Asante goes all the way to Bono. Asante goes all the way to Oti. Asante goes all the way to the north. Asante kwa koduru Mali. Asante kwa koduru Suriname. Asante koduru Jamaica. Asante kwa koduru Seychelles. Asante koduru Trinidad and Tobago. Asante kwa koduru Brazil. And beyond. And no ye empire no. Abusuafo edin ye Soul TV GH and no first time we Soul TV a no subscribe no like no comment and wa share the am ahofro so ye dey enya bia hwe so what you say ene enkomo na ekuti baaye no se mo te maso mo nsem mo te nsem wasabio me bra na kan ye so ho sabe ene sesi internet yabu wo search ha obenya ha wo search ya be hu we wo search ya be hu we sei enti Asante no enya Asantefo ye nko a sabe esiremfo ka ho ebi enti no ba Asante mu ase na Asante ye kekere Asante man no ya mfa Asantefo nko na kekere Asante ye the other tribes ni nyina ne hika bo ne kekere Asante man ne be ya Asante Empire the kasa kingdom kwa disha Asante Empire so pa yeso se me kasa okọ Jamaica nyina Asante fo wo uko Egypt ya kwa Asantefo he dey Guinea, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Ivory Coast, omu nyina Asante man ye nchi num fifiri baby na okra ebusa ho sa Asante man kwa hefa na efiri be pia ye betime konje ye be konje ye kura e betime dia be ye fa hodie di ma ye onye ntire de binya fa hodie di ma Asante man ni no so busa ho enti sa Asante se wotumfo ka asem bi na sa wonte ase a wo se wo de fa court wo court yi a court be ne be jaji na no abetuna no asem afo wotumfo no wonye paramount chiefs na mu de mu hunu no won kam paramount chiefs no ahemfo amanhina ahemfo amanhina wo mo hye na se nya bi Asante ma ye kan ye hubomu ye baako konfo no chima ye nyina ye kan hubomu akonti okan nyina ye hubomu amanhina kese nya ojo obi akonya tuntum nyina sie no na wo kom ye ma de sikadwa besiri na aso no wona be da ye nyina ya no ti Asante ma ye nkabom enye ntitimo yiyimu ti yiyimu ankasa bi nka other tribes obi ye nya kurom mu Asante ma mu ha aya mo fa nhye mutrim ti yiyimu a ye Ghana Asante ma se ye yiyimu a ene mo se ye tribalism ni yesi ya enka Ghana hanka kuma so ba se ye nya nkuro bi a abemben kurom awie emfa mo se ha ye aboabo station ha ye Mosi Songo ha ye Alaba ha ye Fanti New Town ha ye Anraga Junction ha ye Nzema Agrek Nzema ha ye tese uyama other tribes obia wo bani bia Asante man obi ahye ya sabiu ye ba akwa ye tie ye ware ye ho nye yimu enensem ya akwa e ba ahemfo ni bia sori tie Asante man pese omo bra Asante ase ba enye yie no wo mo na din nsem fini ni mafin hye nkofo bitrim ama so mo sese bi tribalism ba ye Asantefo mu de mu bi mu ye ena ma ye yiyi bi mu ba enye yimu de ahemfo ni bi hye kire ye ena ama nei enyiyimu eba Asante ne other tribes bi mu abonofo ni Asante ni asem o Asante ne bono ni asem enso ahemfo ni bi hye kire asem wo pre problem de ama Asante ne bono
ahemfo no bi hyɛ akyi mo pɛprom de ama Obono ne Asante ɛnɛ sɛ Obono ni Asante ni ware kwa ne prom ntawanta ba mo ntem akɔntio ɛwɔ hɔ esi nansa yɛ titi bi bebree wonim videos an nkɔfo frɛde ntem ama yɛ nti no sɛbe Asante yɛ ni obi ani asɛm yɛ de yɛsi ade de wɔ yɛ ne wɔ yɛ ni yɛ wate ase sɛbe o ɛnyɛ wo nsɛm abɛtena wo bɛka social media so bɛkasa kasa gyegye ne hia yo utumfo kasa wo de tumi authority na kasa President John Mahama ka asɛm bi ɛwɔ Flagstaff House hɔ no o se wo ne hwan na abɛkasa utumfo bu se wade a wo mfama no ko nim power tumi ekuta utumfo Emre Beckham Palace sɛbe wo mu esi wo hempo foforo ɛyɛ King Charles edini si akonya so no invite him penifo titiri president ahodo eba bi ombenu nyina de ngu baase utumfo se tu koduru hɔ no na ɔte baase no bi na wɔn ka ɔmo ho bi because ɔyɛ soronko UK Prime Minister nimsa Asante ne soronko King Charles nimsa ɔyɛ different from ɔyɛ powerful man ɔmo ntimi defeat Asante intiba ne sɛ no ne Asante enye baako inti ebesre busua sɛbe ye de Asante no ye de obi a ye nta obi ye Asante nta obi enyina baako ye se prae wo yi baako bo ka mu a ebo de wo yen ka wo yen so Asante man mu yi ye de no Asante man ye de no ɛna wo ya da tribes na mo sɔre a mo kana wane make official language tree ni obi nka nton se ka twi o ka okrom kasa Ghana ha language ben na dominate wo Ghana ha se Ghana ha yen hwɛ ni yen ka no korɛ yen ya wo hwɛ me ka no korɛ wo hwɛ mo so TV so ka no korɛ se Ghana ha language ben Ghana ha language ben ɛna sɛbe agidana na wo Ghana ha nyina apart from wo kasa wo kan wo kasa wo kan ɛyɛ twi kasa baabi bio mu ka twi wo kosire mu mo ka twi ni bi wo konkran mo ka twi ni bi because ye wade bo na wo ton sɛ wo ton wo yɛ duadidi wo ton ade na wo du krom kasa nko aka kasa na wo mpa ne ba na wo ti onto kasa we da to ade no wo ja ho akɔ nti twi language bi a dominate chain language bi a wo Ghana ha se wo pe wo mpo ana tie na munya ho ya ne jealous na ewo mu no nipa no bi yɛ too jealous dodo mo ya ho ya kyɛ sɛ anka wo da anya wanti akwaya Asante nti ye de ye nye sɛ ye nya wo so wo nye wo kasa no wo hene wo hɔ promote wo hene ye promote ye otumfo setutu ye promote Asante culture ye promote Asante ahenie ade na won ka wo hene asɛm ade na won fa wo hene mbesi na won kana asɛm won hoahoa no na Asante hoahoa ne dia na ye wo ya Asante kana asɛm na ye hawo Asante kana bibia na ye wo ya entuma efira mi entuma efira mi Asante aka de ye bo wire kente enam de akyekyere me ho saa de efira tutu agusu no Asante watch hawa na we Asante watch Asante fo eni ye upo yesi Asante dia edia na de bebi tie wo wada tribe na woni abra woni Asante kontokwa wudi Asante fo ate na de bebi tie woni hwe de bebi tie woni wo hwe de bebi tie Asante kasa ye nim kasa wo se ye nsore ye nko school brofo ye nim ka ye ni aro nya kwampo na sabe Asante kasa no ye de no brofo nya me kasa wo brofo kasa enya me kasa je se obetu kwan ko ba bia na person express wo ka bibi na wontimi kan kire nipa na me yesua brofo nti ya ma momfa monsufa brofo attack Asantefo na brofo nye kasa ye kasa ne twi language ne ye ka no ye proud of twi language na ye ka no ye ni je ho nti so mo ni je o kasa ho mo ni nye o kasa ho ne protect o kasa protect o kingdom protect o hene mo abakọ sɛ mo nyira
Most of them say you school is sunya back was be sunya tree you can't asante de yen can't that tribe is here. Nti won dey be hihye obi an ne mo nya asem mo kan hyem. E na abrofo kra tuku e ba Ghana memo mo sunya tree kasa. Wontimi we ka wo kasa ne bi. Maako. Abrofo dodo na e ba Ghana nyina mo sunya tree kasa. Bibi sunya tree kasa. E na kona ye ne fe. Ko bi asante ye din aduru. Asante nya independent na Ghana wahin. Asante nya independent na Ghana wahin. Nti ya mususu ni asante nya. Na wo ye dai, wo ipusa kentem a wonto asante da. Kana metie. Sa wo ye dem so wo ipusa kentem a wonto asante da. Nti munya asante na asante yemfe entuma penfra. Munya asante dinbo. Asante wo ye dai ya asante man. Wo ye din ya wo man. Wo ye de otumfo okasa wo ni sei. Me se wo ye de otumfo okasa wo ni sei. Nansa na obi to ayi ebunu ni bi afa cameras nenim na wo ye video na wo kire na obi a report otumfo ama UK authorities say otumfo aye wanted wo UK na me hwe gba an dem say wo problem wo why na betima report otumfo no UK ho na ayi a August okudi akweside o August okudi akweside o UK nti woni pan bra na be cheno enti no abusua sebe asante no ye enkofo a sebio sebe yene ye den pa se na wo so woni ye de yene ye tin pa we bi enu aye betwe ma woda asante man ye powerful kingdom ye powerful empire asante man ye powerful empire chain other tribes ni nyina because they fire their father da enko cross wona me firi ba nti wo ye den ya asante man wo ye den ya asante man asante akade ne doso se kutu se pam ene odua bayire wo na wo so ye pepeni wo ye hwan akodua bayire wo de ba asante no nti ngan se hire bayire da ana beto ni wa to wade ba su kuma se bayire asante bayire asante mo asante kusia ade bia wo be ye bebia na wan fa asante din anto so enkwani entia kwa asante ye powerful ye sell it out e wo wiase nyina ine wiase ko bi na ka asante asema obi ani asante ya wo ne kura wa kontu nkura no otua asante ade yene na wo de wo ma obi nsua wo de na wo nyaa wo tim aka me ni dede ye no ni atemedi na atemedi mfa ngosi ba bia bedi atima akosi da ben wo bedi atima akosi da ben wo be yemre one day be kite be kam nti abusua senem di kan ye de promote asante ahenye ne hiaye asante enkanko ne hiaye sikadwa nkanko ne hiaye otumfo bedi odwura wo odwura no enya ne ketwa fi mu nti won na asabi wote won do di asante asem twen na after odwura no benya wo sunsun sanso obi na otum no sikadwa nya asa enya da wo onipa bi na wetima kogu sikadwa tirinso nsa ana otumfo so ogu otumfo tirinso nsa wafa ho adi kwada otwensa sikadwa be strike obi ku ato atwene abrante di wuye ngoni di ogu nsa edi gu sikadwa tisu gu asanteman tiriso gu so nsa eno wai wawu nti wona wo yekeka na wo kasa no zuzu kasa nda aseboa edi ani na hwe asanto ye bia nyemfi nyesi yemfi wo befi wo pa na bibia wo ne mre otwa bre ni dura obi ni die wo sabe penis ke gati abusua edi ni yeso tv gsm di ka kan na se no first time so tv no subscribe no like no comment no wa share the amount for so de enya bi ahwe e de amame abusua ena me am di dwuma di enwo chiam ye frem Kwaku Alaska bidimbosia da senne beto aso mama pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.